Aha yɛ Paulino Multimedia YouTube Entertainment Headquarters. Sɛ wopɛ entertainment mu nkyerɛmu a, subscribe to channel no na click bell notification sɛnea ɛbɛyɛ a anytime we drop any video biara no, wobɛnya no straight. Fa wo phone sɛdeɛ mafa me phone na kɔ Instagram Paulino underscore com, Paulino underscore com na kɔ follow yɛ hɔ so so sɛnea ɛbɛyɛ ɛhɔ so so no yɛ posti biribi a wobɛnya bi. Ɛnɛ me ne Good Boy YA te ha a yɛbɛtwetwe nkɔmmɔ. Ɛɛm yɛrebɛka nsɛm afa music industry no mu. Ɔno nso yɛ obi a ɔyɛ nnwontoni no deɛ, ɔnim mu nsɛm bebree. Medikal de nsɛm bi ato dwa. Ɔkɛse one, yeye, yeye, nansa yi ara ɔne Senior Andy Dosty anya akasakasa bi wɔ air, ɔno nso de nsɛm bi ato dwa. Ɛne yɛhwɛ so a, Kumasi Asakaa Boys ne YP mo ne Chikikyɛkɛ mo ne Oseikrom Sikani, ɛɛm DJ Slim se nka ɔno deɛ nka ɔbɛnya a nka ɔmo boycott ɛyɛ awards music awards bi a ɛwɔ ne titiriw yɛ hosti wɔ Nkran ha sei ɛyɛ Three Music Awards ɛne VGMA nka ɔmo boycott. Yɛbɛdi ho nso nkɔmmɔ. Wa aim ma ɔkɔ a ɔba Paulino Yeah, Multimedia. mede nso Paulino. Dɛn na ɛkɔ so? Biribi abɔkɔ, everything cool. Pono mu ne mu kakra na ahwɛfoɔ. Yɛtale mu. Yɛtale mu. Ɛnɛ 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 deɛ sɛ wonim sɛ issues no akɔyɛ internet issues ne nneɛma ɛkɔ so nti wodeɛ ɛmenem pono no yɛde bɛtale akyire kakra. Okay. Nti yɛn Saa kɔ pɛpɛɛpɛ. wei no so. Nti yɛn started with the medical nsɛm a ɔdrɔpee about Sarkodie. Medical se ɔno deɛ nka baabi a waduru no deɛ ɛyɛ but ɛma ɔmo nfa Sarkodie ɛyɛ King Sark ɛncompare no because King Sark yɛ obi a ɛɛ wabɔ ne ho mmɔden yie. Ɔno no mu ancompare Sarkodie. Ɛɛ sɛ ne nyinaa si hɔ a ɛma mo nfa mo ho ncompare ɛma mo nfa me ncompare Sarkodie because Sarkodie yɛ obi a wabɔ ne ho mmɔden yie ɛwɔ game nim na baabi a ɔde industry no aduru no ebi ɔno medical akora bi a no wantumi amfa ɛnduru hɔ nti mma nkɔfoɔ nkɔm ɛnyɛ saa comparison no na nsɛm wei no wodwen ho sɛn? Okay. Ɛsɛ asɛm no a medical ɛkɔ treat yɛ no anaasɛ yi no ɛyɛ nneɛma mmienu. Yɛsi da sɛ medical ɛka no asɛm paa anaasɛ the other way. The other way no kyerɛ sɛn? Yɛn nyinaa nim sɛ medical ne Sarkodie relationship of late no ɛni hɔ biem. Adɛn dɛn na wohu yɛ? Me deɛ deɛ mahu no no cause first na menim sɛ medical ɛbɛn Sarkodie paa like ne birthday ɔtɔ nneɛma akɔkyɛ no den but this time no saa de no ɛni hɔ biem. Menim adeko nti a saa relationship no ɛni hɔ biem. Wate aseɛ? Menim sɛ wahu deɛ meka yi a first paa Sarkodie ne medical na ɔmo Na yɛ ɔmo vibe. Ɔmo vibe paa but this time no Wohu ne saa. Menhu saa de ne biem. Wate aseɛ? Menhu biem nti si da sɛ medical ɛmpɛ sɛ yɛde ne din ɛbɛfɔlefɔle Sarkodie din koraa anaasɛ asɛm no a na medical ɛka no ɔka no asɛm paa sɛ ɔmpɛ sɛ yɛde no bɛ compare Sarkodie cause ebi koraa na wanduru baabi a Sarkodie Aduru. aduru this time no. Wate aseɛ? Okay. Nti sɛ ɔka sɛ ɛnyɛ ɔno na ɔde ne ho compare o, ɛyɛ ne fans na ɛkyerɛ sɛ adeɛ a medical ɛyɛ no of late no ɔdi agorɔ koraa na ɛnwom no afa. Afa. Wate Obiara aseɛ? de ne to so a ɛba nka. Ɛnwom bi a de ne bɛto so biara na ɛnwom no ɛkɔ. Ɛna ne fans ne sɛ sɛ Sarkodie bɔ a ɛnkɔ nti medical deɛ yɛde ne toto Sarkodie yɛde ne ehu Sarkodie cause sɛ medical ɛwɔ soro sin wɔ biara wɔ Ghana saa na ne fans ne ka. Ɛka. Wate aseɛ? Ɛna wo nua atena ase ara na wahwɛ sɛneɛ nkɔɔfo no yɛ no ɔsɛ no waba Ɔwɔ sɛ sɛ ɔbɛka sɛm. Ɛwɔ sɛ ɔbɛka sɛm no ɔsɛ But hwɛ na wohwɛ ma- ne statement no so ɛne die wɔ mu like respect wɔ mu. Oh okay, respect no deɛ sɛ ɛwɔ mu cause ɔyɛ den a ɔyɛ senior ɔbɛde ɛyɛ senior wate aseɛ obiara bu ɔbɛde ɛwɔ Industry. Industry nim wate aseɛ nti wobɛka sɛ ebi a wowɔ akyidifoɔ no epush agenda na ebi a Ɔmo nyae a. Ɔmo ngyae a ɛyɛ buo ɔdu but ebetumi nso ayɛ sɛ medical mpɛ sɛ yɛde ne din bɛfɔle Sarkodie cause sɛ ɔne Sarkodie relation like connection bi ani ɔ nhu ɔmo nhu bi nhu sɛ yɛde obi koraa release nnwom a Sarkodie ne medical koraa egyina saa nnwom baako so. Oh, okay. Tie bi a ɔmpɛ sɛ yɛde ne din bɛtare. Wɔmpɛ sɛ yɛde ne di ɔmpɛ sɛ yɛde Sarkodie Ɛbɛfrafra. Ne bɛfrafra no koraa. Alright, ahwɛfoɔ ha egu so yɛ Paulino Multimedia. Like I said, entertainment headquarters. Aha ɛyɛ urban YouTube channel in Africa. To yɛ new one subscribe na yɛnya analysis wate ase. Na dwenkyerɛ ɛno no also betumi de wadwenkyerɛ anaasɛ Wayi aba comment section, wobɛtumi akyerɛ wo so w'adwene wɔ comment section na yɛn nyinaa yɛ booboo ho because industry no ɛyɛ yie a ɛyɛ yie ma yɛn nyinaa. Yɛnkɔ back to Ɔkɛsewan so. Ɔkɛsewan nso so sɛ medical ɛretwe na n'ase atwede anaa biribi saa, na ɔno deɛ ɔde ɔdɔ kan na ɛboa no. Emu nkyerɛmu ne sɛn? Oh, ɛyɛ me ya sɛ aba ne saa. Ate sɛ cause wohwɛ medical ne boys na ɔdɔ a medical wɔ Ɛkyerɛ ma ɔmo. street no, wate aseɛ? Ɛyɛ too much. Nkyɛnfoɔ koraa bɛka akyerɛ wo sɛ medical deɛ, chairman, ebi a waboa me sei, ɛkwan bi so sei, wate aseɛ? And even ɔmo a wɔwɔ industry na ba abɔnten bɛka sɛ Ɛbɛka. Ɛbɛka. Ɔwɔ yɛne ɛyi twetwe nkɔmɔ a Rich Kent a ɔne Dead People ɛbɔ kɔn kɔns aha, ɛno nyɛ kɔnkɔnsa, ɛno yɛ ɔtaameɛ na mehu na me sɛ flex go so ewie na ɔkɔ feature medical ɛwɔ kɔnkɔnsɛn obeti akɔka. Yɛne ne twetwe nkɔmɔ na ɔsɛ medical angye na teku anaa asɛmpo, but ɔdɔ a medical de ɛkyerɛ no, emu odu. Ɛna me aso ma witness bi from medical ɛwɔ Akan efeature medical, ɛyɛ kurom ayɛ dɛ. I mean, ɔdɔ a medical bɛkyerɛ saa night no na ano ɛden, nti me aso. Ɛna ɛnyɛ ano nko a, even ɛkɔ akɔ fameyɛ mo so. Time a medical ɛpɛ fameyɛ pɛ medical wei sɛ remix Nothing I Get, ɔbɛyɛ ɔsa akyɛ ne sika. Okay, nti ɔyɛ ade a nti ɔkyerɛ oh ɔdɔ wɔ amanfoɔ ɛyi street. Amanfoɔ, oh, ama me iPhone 11 Pro. Ɛwɔ hɔ, industry ɛyifoɔ mu nyinaa ɛka wasa ase, but It's so unfortunate. It's so unfortunate sɛ ɔno ara ne boy oyɛ o deɛ, obi anim sɛ ɔkɛse one sɛ ebi a ɔno no ɔwɔ n'anim sen medical. Yɛn yɛ deɛ anim, but industry nim deɛ anim ne sɛ medical ɛna more times no ɔma ɔkɛse one shout out, ɔkɛse one in the building. Ɛyɛ mi werɛ fi mi din, yɛfrɛ mi sɛn, ɔkɛse one. Medical na ɛbɔ ne nwom no, wɔsi mi werɛ fi mi din, yɛfrɛ mi sɛn, ɔkɛse one. Wate aseɛ? Na ɔma ɔkɛse one shout out ɛne ade ade. Ɛno yɛ deɛ yɛn anim wɔ industry mu. Industry, but deɛ back kɔ so door wɔ deɛ yɛnim. But ɔkɛse one nso kyerɛ sɛ ɔno no ohun medical ɛwɔ street ni so. Wate ase? Na waboa medical kwan bebree so. But medical ɛyɛ ayɛ ungrateful anaasɛ medical ɛwowɔ ne ho. Ne nyinaa nkɔmmerɛ nyinaa yɛ sɛ ɔbaa And Andy the Dusty Dusty show show no so a ɔsɛ ɔbɛyɛ late 15 minutes, but Andy Dusty sɛ ɛyɛ 40 minutes. Wate ase? Ɛyɛ 15 minutes na Andy Dusty sɛ ɛyɛ 40 minutes na dendendenden na medical akɔyɛ kɔ obi akɔfrɛ Andy Dusty sɛ, oh, that ɔkɛse one boy ɔmu ade nti wo deɛ Sean no dendendenden. Wate ase? Ɛna ɔno ɔkɛse one no ate bi. Wate ase? Nti wɔse case ni baa koraa, amanfoɔ pii anim ɔno ne number, nti medical na ɔmo frɛ ebusa sɛ, oh, ɔkɛse one ebi ebenya ne interview anaasɛ si, but ɔmo frɛ medical sɛ ɔkɛse one mo ntwa ne bɔ na mi de saa boy no. Wate ase? And ebi after that no nso onya interview ni bi, ɔmo ano mpɛnɛ ɛdeɛ a sɛ wɔde fa medical so ne anye a wɔde bɛfa Wɔde baabi bɛfa ebi a baabi foforɔ ɔbɛnya. Obenya ɔkɛse one no, then obi akɔwɔ medical pin sɛ ebi a Sei na mefrɛ wɔ koraa, mefrɛ medical koraa sei na ɔkan. Wate ase? Nti yaw bi nso wɔ ɔkɛse one mu sɛ, ah, medical Adɛn na ɔbɛyɛ saa? Adɛn na ɛwɔ sɛ ɔyɛ saa? Kɔɔ so me koraa deɛ ɛbaa koraa, obiara nim sɛ wo boy koraa ne me. Wate ase? Ɛwɔ industry no mu. Nti biribi sɛ ɔsɛ ɔno ne twitwa gye no. Ɛwɔ sɛ wo nanka woboa me sɛ sei ne sei ne sei. Wo obi frɛ a sɛ o ɔkɛse one boy no mu ntwa no mo adeɛ a ɔbɛyɛ na kyerɛ nsɛn ne ade a ɔno nso hu sɛ ankɔ ni a yaw bi wɔ ne mu a, ɛnɛ ɔbaa social media so a ɔno nso abɛkeka bi akyerɛ medical sɛ ɔno no waboa medical pii. Wate aseɛ? But sɛ aboa bi so bɛka wo a ɛfiri ntoma mu, nti I think sɛ nka ɔkɛse one wei nyɛ social media de. I think sɛ ɔsɛ ɔfrɛ no na ɔne no ɛsolve ana. Yeah, ɛnɛ no ɔyɛ n'adwene sɛ issues no mpo ɛbaeɛ no ne Andy Dusty deɛ no ɛbaeɛ no sɛ nneɛma bi wɔ hɔnom a ɛwɔ sɛ ɔba no ɔbɛclear efiri hɔnom ne yie. Time a ɔyɛ late no, time ɔkɔduru hɔ, cause Andy kura twa ntora to no so sɛ ɔduru late 40 minutes, but ɔboa, ɛyɛ 15 minutes. Wate ase? And after sɛ case ne si yɛ no, nneɛma a akɔ so, wate ase? Nti ɛna ɔba live ɛbɛ clear saa nneɛma no nyinaa. Ɛna ɔde medical nso deɛ ɛbaeɛ a na yawa ɛwɔ ne mu no, ɔno nso de bobɔ n'adwene ma medical straight. Alright, ɛno nso emu nkyerɛmu no, nti wei nso so no wobɛtumi de w'adwene nkyerɛ aba comment section no. Ɛnyɛ atɛm didi, ɛsrɛ mo. Woba a bɛkyerɛ w'adwene na kɔ w'anim. Me wodi m'atɛm a mfa ho. Didi m'atɛm, me nsosɔ wo so. Nti bɛkyerɛ w'adwene na kɔ, nyɛ atɛmdidie na yɛn nyinaa yɛma game no mu nyɛ dɛ. The next story no yɛ te sɛ Asakaafoɔ no, ɛyɛ Kumereka, yɛ yɛduru Kumerekafoɔ so. Wɔn se yɛka no sɛ VGMA ne 3 Music Awards no, wɔn try sɛ wɔn bɛ boycott. Ɛno no yɛ German Portfolio asɛm a wɔde baeɛ. Pauline Multimedia bɛ try sɛ yɛne German Portfolio bɛtwitwe nkɔmmɔ ankasa ne yɛhu agenda nti a wɔn ɛ fight for saa de no. Na DJ Slim ɛka ho asɛm kakra sɛ over the years no, VGMA anaasɛ 3 Music Awards no, wɔn mbu Kumasi artists. Nti this time na tension anaasɛ ɛyɛ awareness aba Kumerica so no, wɔn ntry sɛ wɔn bɛ nominate abɛma yɛ award. Nti Kumasi ni bia artist bia no mboycott awards. Saa na DJ Slim ɛde to dwa. Nsɛm na DJ Slim de to dwa ne mu odu, wodwen wɔn sɛn? Yeah, nsɛm a emu odu paa. 'Cause wotie sɛ n'ani n'ani abere Asa abere no. Ɔte so na ɔkasa na chairman na kyerɛ sɛ ani bere aba. Wate ase, ɛna ani bere nso ba se nso a asɛm no deɛ ne nyinaa na ɔkaeɛ no. Obi ne ne bɛyɛ adwene, obi nso ne ne nyɛ adwene. Nokorɛ. Wate ase, 'cause yɛn nyinaa yɛwɔ Ghana na yɛnim deɛ ɛkɔ nso. Wate ase, sɛdeɛ meka no, wate ase. Menya nte ase. Nti way back from Ɔkyeame Kwame mo time mu, Flo Kingston mo time. Wate ase. Akɔyɛ sɛ award schemes ne yɛ yi no, ɔmo center on Accra base artist no so. 'Cause wobɛhwɛ mu a, wo time a na Guru bɔ 10 hits ne adeade in a year no, onya award, but obi wɔ Accra ha sei. Na sɛ Guru na ɔte Accra. But Guru anyɛ ne ho Accra base o. Okay. Yɛ Paulino Multimedia sɛ woyɛ wo first time a, subscribe na ɛ click bell notification so na bɛyɛ anytime you drop any video bia no, you get it straight. Nti woyɛ wo ho kyenkyena sɛ woyɛ Kumasi based artist a, wonya award? Wobɛtumi anya bi, but ɛbɛ wobɛbrɛ. Wobɛbrɛ. 'Cause Strong Man koraa sɛ awɔ sɛ awɔ sɛ nka Strong Man nya ɛnyɛ no na ɔnya. Wate ase? Nti sɛ ɔmo pɛ sɛ ɔmo boycott no, wo ne ɔmo yɛ adwene? Me to me deɛ kya me ne ɔmo nya adwene saa, but aba ne saa. Nti ɔmo boycott? Oh yeah, ɔmo boy ɔmo gyae ba, ɛbɛboa. Ɛbɛboa ɔmo. Ɛbɛboa ɔmo paa. Okay. Nti because sɛ sisei no obi anim sɛ yɛka nnwom a wokɔ parties anaa before a ne yɛnkɔ lockdown no, wokɔ parties a ɛdwɔn me paa na yɛ Kumerica no. Oh, Kumerican baabi a from ɛkɔ so Kumerican. Wa. Akatafo aboa no. Akatafo aboa no. Biribiara ɛyɛ Kumerica. Osei kurom sikani mu ne YP mu. Wate ase, yeye ɔno nso Kumasi. Yagye sika mo. Yagye sika mo. Na Wate ɛsɛ ase, nti biribiara sɛ yi didi Kumasifoɔ no. bɔtɔm. Ah, oh, na me nso me ni di wa ya ase. Nti na Kumasifoɔ atake over. Nti sisei no obi so bɛka ne sɛ DJ Slim mo, ɔmo so mmoa Kumasi art ɛna ɔmo de to bankra, because normally deɛ ɛtaa te ne sɛ Kumasifoɔ ba a, ɔmo struggle ansa na ɔmo abɛduru top, agye sɛ wawo pempem ansa na ɔmo aba. Nti sɛ sisei Nyame ayɛ adom a social media no apave way bi ama Kumasifoɔ ahete no, don't you think sɛ ɛwɔ sɛ yɛba ne yɛbɛgye awards ne yɛkyerɛ sɛ we are taking back the industry to Kumerica? Oh, okay. Anaa ɔmo hu ne sɛ yɛba awards na yɛnya gye tum? Yɛba awards na yɛnya nomination deɛ de ama wo, but yɛde bɛma award ne bɛma obi a ɔwɔ Accra. Wate ase, ne wɔn de adum mu gya asɛm a Slim wo na akɔyɛ sɛ woanyɛ adwuma bi. Wate ase, wobɔ sɛ wobɛkɔ na wakɔ wo afei koraa de wabɛma bu. Deɛ mɛka, wate ase, ɛnyɛ sɛ yɛsosɔ wo so na yɛsosɔ so na wabɛduru a yɛde wo bɛyɛ show no sɛ mu na mowɔ so mo mmra mɛ perform na amanfoɔ ntwa ticket na ɛmɛfeel na yɛnyɛ mo pasaa. Na sɛ in a way na wɔ benefit wɔ ho, but wɔn nya hwee mfiri no. Saa. Ɛno bi na wɔde yɛ ɛyi no, hwan, Papi Kojo ana Medical, Medical sɛ ɔmo de yɛ Medical. Alright, aha yɛ Paulino Multimedia. Sɛne meka yɛ no, fa w'adwene nkyerɛ berɛ a na yɛn nyinaa no yɛn building industry no. Nti comment sɛne bɛyɛ anytime we drop any video bia no, you get it straight. Yɛakra mo for nɛ. Subscribe yɛ channel no na kɔ Instagram paulino_com ne follow yɛ. Ya ɛna me ne no ɛtwetwe nkɔmmɔ, Good Boy Ya. Nti wokɔ Instagram a, Good Boy Ya Ya_Ya bɔ na wobɛhu no. Bye bye.